Mama Akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Searchnim, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Adukurom. Adukurom Rex ɛhɔ no Yɛrewa hɔ no wotee sɛ yɛagye obi phone adi sɛn? First no wobɛte hey maame yi phone bɛ ne kuta o ɔse me wura ɛyɛ Sonic Ericsson ɛte sɛ womfa Sonic Sony ni ma me na womfa Ericsson no wate Hajia se wɔpɛ Sony no. Wotee sɛ yɛayere obi agye phone adi sɛn? Yɛn a ɛwɔ sɛ yɛgye phone nyinaa, yɛn nyinaa yɛwɔ sukuu o. Woduru Zongo sɛsi a, ɔbɛka kyerɛ sɛ, hey, Mumuni, ga dan wankan nan yana cikin school. In dai ba shi Sakafia, onni Sakafia Senior High School a, na neɛ na ɔwɔ Asukɔre Mampɔn Senior High School. Onni Asukɔre Mampɔn a, ɔwɔ Twenibu Akodua. Obiara pɛ sɛ ne ba yɛ competition. Curtis na yɛ yɛ kyɛ sɛ obi akyɛ ne ho agu mu kyɛ sɛ no womu sɛ obi sɛ sika wɔ yɛ o na me saa van yɛ de bɛyi anadwo me se for past bɛyɛ one month ni ɛda a mɛduru fie ntɛm paa me wife hurihuri no na 10:30 because van no anadwo ɛna wobɛtumi ayi ama nkurɔfoɔ awi ɛtitire bi a traffic area nkurɔfoɔ gyina wɔfa car no ne akɔ bie mu asi hɔ na yɛ back ne yɛ kasa na yɛ kasa obi ama me kaprɛ Mengu bɛ na ɛyɛ me dɛ sɛ yɛ wene me mma kyɛ ama wontumi wɔsɛ ama wontumi na mekan no wate wɔsɛ ebi a Fred ɛne ɔso ne team no me ne Paul Paul Saaben wa onua Paul Saaben ɛna Dr Dennis ɛne team bi ɛne yɛyɛ na wɔsɛ ebi a Fred adwuma a mo yɛ nso yɛate wɔn nti ɛne mo agye kakra yi na mo nso mo mfa nsɔpɔto na mo agye t-shirt kakra mo de aboa yɛbɛda ase baasa no nya mmaeɛ no nso no wei ɛnɛ yɛahyɛ yɛ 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 lɛsi yɛ boot Na Fred, yɛ a yɛgyina mu. Yɛsɛ every constituency biara 10 appointment. Nti deɛ woyɛ no ɛnyɛ sika o, ɛyɛ appointment 10 no. Yeah. Wode a me kura na me werɛ fi kyɛ sɛ adwuma no yɛyɛ adwuma because oh ɔhene ba ɛbɛyɛ den bɛyɛ nwa ɛbɛyɛ ya paa sɛ wohwɛ adwuma a Aban yɛn wei nana ayɛ. Dankwa Akufo Addo ayɛ na yɛnkae Ghanafoɔ hwɛ 2008 obi te Bantama na wɔnim sɛ Kufuor na esi emergency na yɛatena hɔ ama NDC foɔ de propaganda sɛ Kufuor fie a wasie yɛ a ɔso ɔwie ɔpɔn as a president a ɔbɛtena mu no no na yɛsi Jubilee House na Ghana foɔ nim fa Amandi Frank me Jubilee House ɔnte sɛ NDC foɔ kaka sɛ nkukobuo na ɛba news mu no ɛna na mehu sɛ ɛyɛ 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 fie a presidential villa eti adwuma yɛayɛ no ɛwɔ sɛ yɛkae Ghana foɔ mesi yɛkɔɔ ɛyi ɛyi yɛkɔɔ Atwoma Nwabiagya North sista hɔ yɛ yɛduru Asuofia lorry park hɔ no na yɛsɔ adeɛ ye na yɛma kwan nkurɔfoɔ nso akwanya bɛbusa questions na nkurɔfoɔ wɔn si ei project wɔn nyina nti wɔn mu ayɛ eti awia a ne yɛbusa mo sɛ anuanom project wɔn deɛ ɛhe na efiri baabi hwan na ebɛtumi akyɛ yɛbɔ bi a sukuu bi a yɛsɛ hwan na ni wɔyɛ so mmea wɔn deɛ sia na lucky baabi a ne yɛgyina ɛyɛ project no program no store ne yɛgyina mu asuofia lorry terminal hɔ ɛhɔ na ne yɛgyina. Yɛn ɛba hɔ sɛ ee ni ee eti wei nye Jack where are you? Yeah. Last week Sunday no so ne yɛ ɔba ɛyi ɛɛ ɛyi ade deduako ɛyɛ kote yi deduako ɛno so yɛ park no so wɔ ɛyi station hɔ ɛna yɛabɔ ada mu ɛna MC ɛntwi ɛne wawo nua Michael Edu party mpanimfoɔ ɛne adɔfoɔ ne ɛwɔ mu a kyɛ sɛ wɔn twa mu na ɔno abusua nkyɛn mu na wɔn yɛ operation NDC foɔ yɛ adeɛ bi menim sɛ mo adwene nkɔ hɔ a NDC foɔ adan wɔn ho bɔ nsam. Baabi a Nyankopɔn bɔ n'apɛsie no, na wɔn bɛtoto mu kɔ bi. So ahwɛ a for now no, for some time now, baabi a NPP yɛ program bia, NDC foɔ Ɛwɔ hɔ. ɛbɛsɔre aba abɛtwa mu. Yeah. Ada sɛ ɔde moto ba abɛtwa mu, anaasɛ ɔbɛhyɛ NDC ataadeɛ na wabɛyɛ biribi. Kyerɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ biribi na yɛde yɛn nsa ka wɔn na kɔyɛ sɛ hey! But Nyankopɔn a ɔhyɛ yɛ den nti, yɛmfa yɛn nsa nka mo nnɛ, ɛmfa yɛn nsa nka mo kyena. Ɛda a yɛne Chairman Wontumi kɔɔ ɛyi Odotobiri na yɛduru ɛyi Anwea Nkwanta, NDC ni baako me se wɔhyɛ ataadeɛ wɔse me nuanom masakra. Ɛmaa ɛhɔ ara na Yewura Chairman Wontumi, Yewura Chairman Wontumi ɛbɔɔ n'asu ɛwɔ agya ne ɔba ndin mu. Obi se ɔpɛ sɛ ɔkɔ heaven nti wagya NDC because ɔse NDC ɛyɛ bɔne kɛseɛ paa nti wɔse sɛ ohunu asɔfoɔ bi a wɔn di NDC akyi a na wɔhu sɛ wɔn nyɛ asɔfo, wɔn mfiri Nyame. Cause Kristoni papa biara, Kramoni papa biara, nananom papa biara ni hɔ a wosom Nyame na wosom Kramo yie a wobɛkɔ di NDC akyi. Because NDC no, adeɛ a ɛkyerɛ wɔn yɛ bɔne. Momfa aba nkɔ wɔ ani. Ah, na awɛ sɛ Tony Tony Edu so wei sɛ wagya NDC meeting kɔ. Sɛ Since when ɛna hu sɛ Tony Adu akɔgyina NDC campaign ase? Wɔse wɔn kɔ a wɔn ntumi nka asɛm bia, wɔn nka nyansasɛm. Adeɛ wɔn yɛ sɛ wɔn plane bɔne, nti wɔn wɔn kɔ NDC programs. Nti yɛ deɛ yɛkɔ yɛn anim, campaign a yɛyɛ no sese Ewura Bawumia, obiara de ne ho agyim sese ɛyɛ ɛyɛ all hands on deck. On deck, yeah. Sɛ woyɛ hwan, sɛ woyɛ hwan, sese NDC foɔ no a wɔn asakra wɔn adwene, wɔn aba, wɔn so, wonu sɛ sese NDC communicator bi sɛ wabɛka, ɔyɛ NPP communicator. One guy bi, me werɛ fi ne din kakra. Yeah, yeah. That's the last time mehyia no Paul yes. so. Wɔyɛ NDC kɔ me na kɔ radio so sei da. Sɛ sɛ wɔka communication team ho. Me wɔ baako bi nso a ɔno me mmɔ ne din, me mmɔ no constituency ɔwɔ. Wɔno deɛ da bia ɔsɛnde me information. NDC no ɔkɔ Constande parliamentary primary the recent one yi koraa. Ɛma ɔno sɛ sɛ ɔno so wasa wɔn adwene mu na odi wɔn akyi waba NPP. De sɛ aka kakra bi yɛde ne bɛkyɛw ntumi na ɔno nso yɛ adɔɔ no. Ɔno nso yɛ serious communicator. Wɔyɛ honourable assembly member. ɛwɔ one of the constituencies in Ashanti region yɛ a ɔno nso no wasan n'adwene mu enti ɛɛ ɔhene ba yɛda nyame ase campaign a yɛyɛ no Kumasefoɔ agye atum Asanteman agye atum na ne nyinaa nso no nti from next month going no ɛm sɛ all the team yɛ. Honourable Manahe Brai. Ɔhene ba na ɛɛ ɔhene ba de ka. Ɛɛ mede ka o. Ɔsɛ ɔde ne ka. Sɛyi. Ɛnura ɛnura ama. Me ba bɛn ba frɛ me nue frɛ ne frɛ. Afei me Na wotwɛn me. Na me ne wo ɛkɔ Na cafe. yɛate mahwɛ so ama nso abɔre. Na eh, security eh, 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 regional security council members no ebi yɛ adwuma papapapapapa. Ɛnora mekɔ yɛ adeɛ bi wɔ Manso Abɔre ɛtoa so kɔ Ankam. Mewie yɛ a mebɛduru Abɔre a me movie. Within 10 minutes na manya call afiri panyin bi hɔ sɛ ah, mate sɛ wowɔ area ha, wohia assistance bi anaa? Na mesɛ deɛ mbɛyɛ koraa meyɛ awie no makɔ so. Okay, mem guys ne di w'akyi, nti wɔn di w'akyi aduru baabi a wɔn firi sɛ wɔyɛ ate asi main road, wɔn bɛsan na mesɛ meda ase na mesɛ wow. Nti wanka kyerɛ wanka kyerɛ nura maame brɛ. Nyɛ kafra fa kyɛ me nyɛ adwuma deɛ kyekyekyekyɛ mu a deɛ ana baabi a wɔkɔ a wɔnkra nti no. Na menkyia me nua frɛ ne chairman. Yeah. Na makata m'ano kyɛ. Kɔhwɛ Kejetia market yɛabɔ nsuo. Adane po. Deɛ ɔma ma ne Dubai no. Ne ho yɛ me nwanwa paa kyerɛ sɛ adeɛ bi a ɔyɛ biara ɛngye ne yie. Nkran circle nsuo tɔ a Dubai de na sɛ ɔde nsuo yɛ den sɛ ɔde nsuo mentumi nhunu. Nti wɔ ha nom sɛ wɔyɛ agyapadeɛ wɔ ɔman yi mu a, ne yɛhunu nea wɔpɛ sɛ wɔyɛ. Na wɔma me akonya yi so deɛ, na memfa akonya yi so na menhyira Nasir bio, Asantema wura. Ɛɛ, ne ba a ɔbuee ade biara da me tiri mu sɛ ɔse, wo kra deɛ, ɛsɛ yɛne no nyɛ aka, nanso ɛnyɛ anikyibua. Ɛɛ, na wɔ Asanteni ba, na mmeranteɛ bi rekɔ ko na ɔsɛ baako yɛ nana na baako yɛ ne ba because santini biara yɛ ɔhene nana kyɛma mboa Papaapa. Na ɔka sɛ obi yɛ ne ba deɛ a anaa ne wɔfa yɛ different. Hwɛ ne na na sɛ ne nana no ne nana no ɔkra no akɔda ɔkra ɔhene ansa no akɔda na ne ba ne deɛ wɔne ne ne da. Enti.